Yeremia tidunsia. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Nware yire, na nyama bani ne mama wɔ ha yi. Na sɛ Awurade ka no mmabani ne mmama a wɔwo wɔn ha yi ne wɔn nanom a wɔwo wɔn ne wɔn agyanom a wɔwo wɔn asase yi soɔ no ho nie. Owuyade bɛbobɔ wɔn ama wɔawuwu. Wɔrenyɛ wɔn ayie na wɔrensie wɔn. Wɔbɛdane sumina wɔ asase ani, na afena ne ɛkɔm bɛdwerɛ wɔn. Na wɔn afunu ayɛ ewiem nnomaa ne asase so mmoa aduane. Na sɛ Awurade sie nie, Ensani efi a wosum mu, na nkɔ ayi ase ne nyam wɔn, efiri sɛ meyi m'asomdwoe afi ɔman yi so. Awurade asɛm nie, Meyi adɔe ne mmɔborɔhunu. na nnipa akɛseɛ ne nkumaa bɛwu asase yi so. Wɔrensie wɔn na wɔrenyɛ wɔn ayie. Na obiara remmɔ ne ho akam, obiara remmɔ tikwa ma wɔn, na wɔremmubu abɔdoo ma wɔn ayi ase, sɛ wɔde rema wɔn due, owufoɔ no ho, na wɔremma wɔn awerɛkyekyerɛ kuruwa, obi n'agya ne ne na ho. Na nkɔ nsanom fie nso ne wɔn nkɔtena ase nidi nom. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn no sie nie. Hwɛ, merema ahosɛpɛ ne anigye ne, ayeforokunu ne ayeforo ne to atwa ɛha yi, mo ani so ne mo bere yi so. Na sɛ woka nsɛm yi nyinaa kyerɛ wɔ man yi, na wɔka kyerɛ wo sɛ, adɛn yi nti na Awurade ka adebɔne kɛseɛ yi gu yɛn so yi, na ɛdeɛn ne yɛn amumuyɔ, anaasɛ ɛdeɛn ne yɛn bɔne a yɛayɛ Awurade yɛn Nyankopɔn no a, ɛne ɛka kyerɛ wɔn sɛ, Esiane sɛ mo agyanom agya me, Awurade asɛm nie, na wɔakɔdi anyame foforɔ akyi asom wɔn asɔre wɔn, na me deɛ wɔagya me, na me mmara nso wɔanni so. Na mo deɛ, mudi asɛmmɔne sene mo agyanom, na hwɛ, mo nyinaa monam di mo akoma bɔne den yɛ akyi a muntie me. Enti mɛto mo afiri asase yi so agu asase bi a mo ne mo agyanom nim soɔ so, na mo akɔsom anyame foforɔ hɔ, awia ne anadwo, efiri sɛ merenhu mo mmɔbɔ. Saa nti, hwɛ, Awurade asɛm nie, nna bi reba a wɔrenka bio sɛ Awurade a oyi Israelfoɔ firi Misraim asase so baeɛ no te aseɛ yi, na mmom wɔbɛka sɛ Awurade a oyi Israelfoɔ firi atifi fam asase so ne nsase a ɔpam wɔn kɔɔ hɔ nyinaa soɔ no te aseɛ yi. Na mede wɔn bɛsan aba wɔn asase a mede me maa wɔn agyanom no so. Hwɛ, mɛma wɔakɔfa apofofoɔ pii aba. Awurade asɛm nie. Na wɔakɔyi wɔn, na yei akyiri no, mɛma wɔakɔfa abɔmmɔfoɔ pii aba, na wɔakɔtwe wɔn afiri mmepɔ nyinaa so, ne nkukuo nyinaa so, ne abotan ntokuro mu, na m'ani hwɛ wɔn akwan nyinaa. Ehunta me, na wɔn amumuyɔ nso, ɛso nkataa m'anim, na metua wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne ka mmɔho kane, sɛ wogu m'asase ho fi. Wɔde wɔn atantaneɛ ne wɔn akyiwadeɛ funu ahyɛ m'agyapadeɛ no ma. Awurade, m'ahoɔden ne m'aban denden ne me dwanekɔbea ahohiahia da mu. Wo nkyɛn na amanaman befiri asase ano aba abɛka sɛ, atorɔ nko ne yɛn agyanom awunyadeɛ no, ahuhudi a mfasoɔ ni mu. Onipa bɛyɛ anyame a wɔnyɛ anyame afa. Ɛno nti, hwɛ, mɛma wɔhunu prɛko yi, mɛma wɔhunu m'ahoɔden ne me tumi, na wɔhunu sɛ me din ne Awurade.